Thank you, Jesus. Our Lord of hosts, we
give you glory, Lord. We bow before your throne and worship you. In Malay, the name of the Antarabosa. Hey, you're Yamikasia. What would say it? What would say it? And he has come up. You're Yamikasia. You're Yamikasia. Oh, Yamikasia. You mean I am India. And you play what Jesus is. Jesus. And you come in. So what do you do? How to win and come up. Amen and amen. When you put on Asia, Minister Prophet of the Nation, said that the amount of money that they have found out about every day, you put on Asia, so our Sompa TV. Now we see Sompa Radio. What's wrong with you in the house? Now you want to say, and then so air that flow me, flow me. So I'm for the radio into Sompa Radio. No I'm for the TV into Sompa TV. Na ebrana dru say ye papa de awurade asoma na weyemre mu say onfa ahintasem emre ne ma wo fidua mu ha na waye kraba enenso nyankopon de bi asoma say onfa mle enu ayeye nhila pi mu amutie enu ano awurade de ne fa kwan so nko so ma enu a nipa bebre freye nyankopon enhira mu amutie na mo sa frɛ ebre mu ye beko ye papa ho ebre na so na de awurade asoma no na ene no ode abrɛ Bishop ye mo akwaba Pejoso osofo atiefo ene ahwefo nyina ye krado twɛn wonu mu ase ma memfa saa akwanya nsoso enchia Sompa TV ahwefo ne Sompa Radio atiefo nyina obi mfro obi na obi so mfro obi na onka nkyere obi sa ebra so sa onyankopon akoa no de Awurade asoma no nso onfo ono Awurade no mu nsemre ne ma na Awurade nam saa so ama ne ma ye nhira no ene wabedu ye de Cedar hour no ebrew ene ye mid week na otwe na twam ebia o hweme a wotie me efri dwoda besi ene okuodanuama ankoye ama aso ye di Awurade adi se efri kira kosi ni fiada ne memene da no Awurade beda ne nsama amen se yo wate ase na okra te ase na katrema da wabodwem na mojare di wo mu afro sane no ene da so da ho ewo ho ema wo a wo hweme amen ebra so se ye ba fidie so a ye manipa ni ba wo ho so ene nipa nche na nipa ewu na ekamia ye se de nyankopon ka ye na asam ya adane ose onipa biara oba wo onkwa na nyame de ama oye edi oson ne edi otwe ne edi okro na ekoha adrentire ya nana mu nyiri chaye na ye generation ye ntimi nyiri ncha bio ne nyina ne se ya pu nyankopon ase na eno na Awurade asoma mese mene onyame manyina yensanko twerɛsɛm no na yenhwɛ se nyoma ye ye no anamo ye tuo no ye de nyame asɛm ena enante ye kotu nyame asɛm ena ye kotu nyame bio ena ye kotu nipa ye nkasa watwero se bio mo anso ye kasa papa we mame we sisei na ye we na si ni sei na saa nyama ne bisa se eye Awurade pano no enti na wotwe nyina ne posome nyame asɛm ye de bre ahwefo ne atiefo nyina ne se ehe na ye gyanom nyankopon no ena mani adoso ohaw no doso nipa eye boni a nipa anwene ho obi di ni nua ewu a onwene ho obi sa ni nua japade a onwene ho na adwene so ye wie a na wakopa acho opa acho anyankopon de beche no eno ena mede ehu ahinta sama brew be na wotwe miensem mu na ye wo mu yi se onyame na ye som no oye boni a odeche anso odeche wie a bone no so akatua ne de wonsa beka na sase so ansa na wonsa akoka no wosoro ye wo akatua ye nya na sase so obi hweme obi tie me waya papa wakocho rensom wakoya nyanka bi adoye maame bi ote wa fichiro ho no papa bi ana ho kire no de oyare na oboa no no e ma ode no ko aspiti no o hwa se nyankopon de hu nhira ba ye den e ba brew na maame na oya no bone papa na oya no bone a
ɛnɛ na agyapadeɛ firi ne nsa na ware egu ne deɛ ɛno akatua ne deɛ ɛno deɛ wadwene sɛ ɔno deɛ ɔsɔfo ahwɛfoɔ ne atiefoɔ sɛ ɛno ne deɛ ɛno akatua ne ho ɛno ne yɛka kyerɛ wo sɛ ɛno nso so wɔ ho akatua a Yehowa Nyankopɔn de yɛ dɛn ɛma wo enti yɛsua adeɛ wɔ Romafoɔ nwoma no sɛ yɛsɛ yɛnkasa adom no nti na yɛntena bɔne mu anaa dabi da yɛhu sɛ adom no nipa yɛfra ne sɛ Paul ɔne Yesu na nkasa hyiae ɛwɔ Damascus kwan so ɔne ne kasae ɔde ne fontoɔ kyɛɛ no ɔhome gu ne so ɔma no tumi ne ahoɔden anso nnura mo ne yɛsom wɔ afidie so muhu sɛ deɛ Paul yɛtie nipa biara ɔno so ne sɔfodie mu o ebi ahosra wɔ no so saa nnuama no ɔno so ne nsa ka pɛpɛɛpɛ ɛnɛ ɛyɛ midday ne nti no midweek ne nti yɛbɛbɔ mpaeɛ bebree na yɛbɛbie line no so atum na ɛnɛ bɛbɛbi a ɛnɛ mepɛ sɛ me na wɔkyɛ ne sɛ yɛwɔ kwan ahodoɔ mmiɛnsa so a ɔhaw ba nipa so nipa bi a wɔhwɛ me yɛwɔ kwan ahodoɔ mmiɛnsa so a ɔhaw ɛbrɛ nipa kwan yɛ di kan yɛ ɔhaw de brɛ nipa ɛyɛ bɔne a onipa yɛ deɛ tɔ so mmienu suban a nipa da na die ɛwɔ asase so de ɔhaw brɛ nipa deɛ tɔ so mmiɛnsa ɔhaw bebree bɛ nipa so no ɛyɛ Onyankopɔn hyehyɛeɛ ɔse sɛnea ɛbɛyɛ a ɔno Nyankopɔn n'anim onyam hyɛ no ɛbɛda adi nti ne nyinaa mu no yɛbɛhwɛ Nyame asɛm a ɛkasa fa ho na sɛ ɔhaw no ba wo a wɔhaw mu wɔ amane mu deɛn na ɛsɛ sɛ woyɛ enti yɛbɛbie yɛtwerɛ asɛm no ntɛm ara ne yɛakɔ John chapter 5 verse 1 to 9 ɔsɔfo bɛka ne ntɛntɛm ama yɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ fa o pen ɛyɛ o twerɛ dua na fa o nwoma yɛbɛ fidie so a Nyame asɛm a yɛ na wɔkyɛ nyinaa no twerɛ to hɔ na wɔn nso wanya bɛrɛ ahwehwɛ mu na wo de ato wo ma na abusua no fo na botanti a Nyame de wo ba asase so Nyame de wo ma no ma wo no botan ne nyinaa timi amba wo ma asase so kwa so obesua wo be twa adwo na wakɔ dabi ti yentie Nyame asɛm do na asɛm apati num kyikyem ba akosi nkron ye akyire no Judafo afa hyeduruye na Yesu kɔ Yerusalem enso watade bi wɔ Yerusalem enwanten pro kɛse no ho a ɔfrɛ Hebrew mu sɛ Bethesda I want to know num na yenumu ana nipa nyina ayarefo ɛhɔ na ahwɛfoɔ ne atiefoɔ mu ntie ne yie ɛnyɛ yɛ pɛnso nko ana ɔhaw wo yɛn Awurade Yesu Kristo ne brɛ so ɔba asase so nyina over 2000 years nyina na ɔhaw ɔse haw na haw no bobo bi so ma yɛnti ɔse nipa pii uncountable ayarefoɔ anifrafoɔ empakye ne wɔn a wɔmfa ewuwo ɛtwɛn nsuo no wo soɔ na eduru brɛ bi mu a ɔbɔfoɔ sane ba ɔtade no bahunu nsuo no na deɛ nsuo no hunu akyi no deɛ ɔdi ka kɔm no yadeɛ bi ɔyare na ne ho ayɛ ne dɛ onipa bi wɔ a wadi mfirihyia aduasa nwɔtwe na ho tie o onipa bi nso so wɔ problem 38 years enti obi hwɛ me obi tie me sɛ makɔmpa ɛbo akyɛ masom Nyame akyɛ me haw ne mamanneɛ no da so ɛnkɔ ɛnyɛ wo nko a mogya to obi 12 years obi yare deɛ bɛn ne mu akua ɛte asɔre dam 18 years ɛnɛ nso so obi te bia Nyame abɔfoɔ ba Nyame honhom wɔ bɛsa da ɔno so atena for 38 years tieni ɔno na Yesu hunu ne sɛ wɔda hɔ na wɔte sɛ wakyɛre wɔ hɔ no god obisa ne sɛ wopɛ sɛ ɔho yɛ wodi ana ɔyalefoɔ no bua no sɛ owura meni wonipa bi a nsuo no hono akyi no ɔde me bɛkɔ akɔto tadeɛ no mu na sɛ mekɔ a na obi adi manim kan kɔ mu Yesu se ne sɛ sɔre yiw kɛtɛ ne nante na ntamara onipa no ho yɛ ne den na oyi ne kɛtɛ no nante nso na da no yɛ homeda da no yɛ fa verse 14 no ɛyɛ de ewie chichemu du na ne yei akyire no Yesu hunu no asɔle fie na ɔse ne sɛ hwɛ oho ayɛ woden ɛnyɛ bɔne bio na deɛ ɛyɛ bɔne sene sei na deɛ ɛyɛ bɔne kyɛn sei yade ɛyɛ 38 years sickness ansa ma wo so bio na ɔsɛ ɛbɛba deɛ a deɛ kyɛn yei na ɛbɛba
ti we nyina di adanse ahwefo ne atiefo say yare na ye mu bi ye yare no eye bone yade if say Yesu ka kire de wa yare for 38 years ne say wo yade we de ye yare bone a wo ye enti enkoye bone biom na de chance amauso enti mebo obi bi o hwe me a wotie me kokko say yenye bone mfa ye huni yen ha obi yen say obi ade yen say onyame abode emfa ye huni da ena oye osra bone fa cha nyame de be chaw anso eso asotwe ne de nyame de be ma enti here Deuteronomy chapter 28 no from 27 to 31 no yen hwe say bone de o how brain ni parents bone mfa how brain ni pa Arade di mizim pompo. Ose arade di mizim pompo ose bronsam. Da bi arade. Ose efi abayifo. Arade. Ose akabra chechefo. Da bi arade. Ose arade di dia ban. Adi mizim pompo. Eni sisiwa. Eni sisiwa. Entutuye. Ne entwom. Entwom. A wontumi nsa bebo. A wontumi nsa enti ye wo yade bia ye friend say chronic. Eba osu ana fam ho wo ojapade nyina efiri wonsa o sori udua so ni nyina ye nyankopon nankasa obo wo no se wo amfa na asem anya adwuma na wo so be ye de wankasa opa nyame nankasa wo hawa nyame di bere nipa wo se Awurade de adammo nyame di adambo enifra ne akomamu ahodwiri bebo na obekeka wiakete oso bekeka wiakete sene ni frene keka sum na wakwan wie wi ose wakwan ti obehweme se wamfa nyame asem anya adwuma na wo se akaka bensem obi mwo nkyem so bebe bi owo ebusua wotuwo mu asaf asori owo mu adwuma owo mu brono a woteso je se ummu nipa mfali nipa be very careful. Awurade na nkasa de how beba wo so na eno no ba pe ogefo o de hwede na oti mo akiri ho no e de o abusua no ma o se obi ani ho no ena o hefa ena wakadem enjo safo to aso na obekeka wiakete se o se obekeka wiakete te sese na ni friend kika wiakete no na wakwan enwie wi o se wakwan wie wiye na hyenku na obehye wafom wafada nyina na obi anyew obi aso nyew obeji oba aware obeji oba awade obi ne nada obi ne beda obesi dan na wontina mu tie enani pa bebra beda ya adwuma ebie tutu akwan akwa mama nso esisi ada biebie company enne nipa no wo he edan bebre obisa se ni wura no wo he a ni wura na ewu ni wura na dan yare bia kana to dan mu mojam yade intrimu yade wo yade nyankopon se wo ye bone na wa ye wadwene se won sakira wo be sei nyamema wo be sei nyame abode wo be fa kuntu kwan so enuama a wo be ya chese bibia ntimo no nyankopon se onu ankasa obema wa bre anso ma wo ni obre so aba eno nti na me ka kiro se adenti na owuo na doso yade na doso na ye generation omane na doso o how no dodo na ya bone a nyamema ye ya no na debre oso bete eno ni investment no na onte so aba obekum wo na ntwe wanim oso obekum wo na ntwe wo wanim na onibi obefo ofrumu wanim hey na onfa ma wode unwa be ma watamfo na onnya ogefo hallelujah amen enti na hwefo ne etiefo me kan cho se o how bebre na ba nipa so no e bone aye enti wo besra bone fa cha nyame de be chew anso so no aketua ne de won sabeka and o how bebre so ba nipa so a se ne be onu nyankopon ni monyam e be daddy if it's okay Job chapter 1 chapter 2 Bible say nipa bie ni wo tene e cha Job onyame nankasa di Job ho dance so ye upright otene odimu anso so no nyame makwan enti obi hwem obi tie method how bi wo ha e ba wo so no na nyame na amakwan enti ye kan John chapter 9 yanka from verse 1 to 3 John chapter 9 verse 1 to 3 enche ye de nyame asem ba wi enti tie ni ye pa
Yohana sama peten ko chemba ko simia so se na o twam no ohu onipa bi a na ni we afra efri na awo mu na nasuafo no bisa Yesu se Rabbi why no ye bone oyi ana se neja ananina so wo se onipa e wa ni frem Yesu boa se won se enye we ya ananaja ananina no ye bone na mom senya beya onyankopon onyuma onyame anum onyam ebeded enti wa hwehwe me awotie me a obibi onam ha nwa maniemu na obone nso akatua na wanya na nyame enye ho bia na ye bone etoda enti mami awotie me papa awotie me de wonam bia toda senya beya onyankopon enum onyame person ma story nipa bia no wode nyankopon nante a nyame amane story Abraham nyame man story Isaac nyame man story Jacob nyame man story ohwe Sarah no mo na oba Hannah no mo na oba Elizabeth no mo a na mo ye oboni aso mo ne nyame nante emre sem no nyame hyewe no nyam ena ba ko ye suban ye mere no nti no suban ayeda identity subatantan obu o hweme oye lazy enihafo nyame de ye totototo aboatatia ho se nipa nko aboatatia ho no nko su anyansa entoka osenkanfo no etimiensa na yimu ba ko no ko se bibibia wa ne mbra onyankopon ahyehye no osoro ase ena obi hweme amafo ko school onko bi amafo su adwuma onsua bi amafo ko adwuma onko bi mere sese odi ye bibi no u waste time no nti eduru ba bia de ohaw ne amane na be den ebe brew ede brew wi a wo bese na ba bia ye gira so na osafo yima osafo Philip ohaw na ba de na sese nipa ye eno ne ba bia ahinta sem no won osafo set ohaw na ba de na sese yenye se ohaw no fira urade se ohaw no firi me bone se ohaw no ankasa me super na de aba me man akofa abade na sese meye James chapter 5 verse 13 14 and 15 ya be bompai fromia no nua bi mfro obi maka cho say Cedar awa branu duru say ya be bompai a fansio city no so o documents bi afato obi bi yare o the hospital o betimi de ni picture ato a point of contact nyame ho de betimi aye de abo awuram obabi sei bronsama afa no nomum wa wura numboni mu wa ye ye otunufo anya yie o ka kire ne se obu wa baby a waduru watara futuru watara di baby a waduru no hia sa nyame de ne nsa be ye den be kan se no ote Paul asem o Paul ntimi ntunufo obete se Moses untimi enya den ntunufo enti na onyankopon pese ofra Moses no odi oda oja di kire Moses enti Moses hu tumi no ena Moses timi ya ko bie no obetimi aya da atunufo obetie visa watena himfie watena baby atumi wante na koma no ayede na nipa no nka so wo wire mokura na gya no ayede ederia enhyi bibibia o se me kwa kohwe ade koro hwe sai nipa enti wo baby abronsama fa no no mumu no maame oyire ukunu baby a waduru no gisa nyame de ne saka no enti Paul said on kronkro hia me wo Damascus kwanso no efri saada no me ne honam ni moja praise the Lord hallelujah enti amanyana ba sofo de na nipa anye ose mu bi hunu amane ana enti wa wo hwam ya wotie me ose mu bi hunu amane ana manu mo mpaye ma nipa no mo mpaye obi bu atone yemu ana obi bu atone yemu ana manu ntu ayeye enti tie ye wo nipa mienu ena wa ye wa manfo sabro ohwemi onyankopon a oyo odonfo no mobruhunfo wa mana pomoden aware papa wa ye investment wiki kura no wa ko state aba obi hwame obi man so obi cross ni nyoma nyina ye yie e wo se odi a ye yie nyom e ma urade o se ye wo group ba ko so a sabre emu aye den eni da so asa obi hwame obi tie me e ya o se ka uwu mpu a ka ope
anso manya da man ka wa no aduru eduru baabi no Job niam nyina seye Job chapter 14 verse 7 o se duampo wani da so se otwa so a ebesa ye den nyama besa ye wate nyama besa sesa ne nsa o se saafo no de o se bompa ye o se for san kan 15 no o se na Gideon paye wase na manon fra safo no mo mpanimfo manon fra safo no mo mpanimfo no me bone so mpaye won sta ne wo awurade tin da bi osofo ba bi wa ye dan wa ja bi wo ba bi ayare no won wa ja no san wachi na mo bi hunu amane ana manon mo mpaye obi bu ato ne yem ana manon to ayeye nyum mo bi yare ana manon fra safo no mo mpanimfo enti ho na asem no wo wa wo hwa me a wo tie me ye won paabo bi anya wo na wo bebo enu ti na nyame asoma ya sompa nyame asoma me sompa se me no mebo mpae ye wo yade bi wo ha je se me no wo bompae o se yade bi wo ha ye mfra safo no mu de ben empanyfo na ye mebo wutire so mpae wo empae babo wo wonti me mo enu ti na nyame afa me so aye dan empempem na nyame fam afa me so agye won anyame gusu agye won ye kan yaresa ye ka awo ejuma edama mo amabobo dam obi oba me fellowship ba sore nim se nyame de achame ye wa manfo nyame na nkasa ahyeda ede o ma ba asase we so bere bia wo nipa nyame soma won de won ba na ode ngosra ma won se omfa magye dem ba enu ti na awrade asoma me se me no ncha na asem no ne hu na nkasa na wasede esese wo ye no hu wasede na ode ye adwuma me no baba ba bi o hwe mi frɛ bia so wo krokasiem krokitiom wo tie me radio o hwe me wo TV o hwe me wo Sompa Facebook live and I say Cedar ye Facebook no so bebe bi o hwe me bia ye no bompire nyame honhom beba ho na wo benya wa dance amanfo bebe da sha se dia dance ye ba so just 3 weeks ye mu na ye wo aso dance amanfo sha se o so de wa dance ye beba mreba so ye be bie kasemu na tum na obia de na dance wa ye ba program so ne ye bompa ye adanse na o de banji ye crowd oba bi wo so adanse ba adanse wura wo dem ho adanse wura wo fi ho adanse wura wo adwuma ni enti na nwumre ye be bompa ye wa eni da so asa ena oba fra ba fidie so na ye no wa bompa nyame ma wani mra ho so na ena nyame asem ba ye nyina ne se fa nyankopon asem nante enya bone na bone bi anipa ye bia no nyame de bone che ansoso eso aketua ne de obu wo ho a wo ye den bonsa beka enya maaya na enya wadwen se enya maaya na oframa bone ne na wo de na nyambo na dan frama no abo na wodua afu osofo yima obu wo wadua apple no take 7 years ansa na ya den aso obi so ya da adua buro obi adua ntos boso miensa ya be hira osofo agriculture no ya da odum de so obi adua koko tete de no bi tete kwahye no chance na ya den na de wadua greek koko no de ani Greek kubeno sontem enti me ball kokose twe ho firi bone enya wo nua bone na ade bi anipa be ye bia no obetwa so aba nyame hira bo modern me tufo se sakira fa ho ma awrade na nyame de oba asase we so e ma botaye na bre no so a de enti nyame de oba ye no ni nyina bebem shalom peace hallelujah amen nyame asema ba ye begira so abompa ye tiawa se ebia enam wadanfo bi nti enani pa bi adidi ni pa bi echi na mfufu echi na kade bi a waka ho tam se wonya bi da no on se na wawura ena hwe ba bi a wote wonu hu ansoso no enka echi nyame bejo ena obi ba obi kunu obi yire ena ye bie anu abompa ye ka se awrade yesu ena nwumre yi awrade asema ba medimofo baby bia medimofo no awrade fa cheme awrade shame den ma me wie kodro honhom se na yesu kristo o ka kire nipa na oda besada enfie pole aduasan wotwe no ko na enkoye boni biom
na de chen ye ama wo so Ewurade anwumre yi fa me fon so cheme na shame den na mentime no nante ahwefo na etiefo mie wa no mbo sampa no wo Yesu dem o se Ewurade shawo de omo wie ko do ho Ewurade shawo de omo wa ho de omo wie ko do ho in the name of Jesus ba to andelebeka rolelebe shakata ya baba ay afandele maka rolelebe bobo sha ay andara mama endelebebe yes way Ewurade wa sampa no bi aseno yes Ewurade yes goja ejebu kava Amen. And I'm a nigga can say, midweek. Yes. Ogu Africa, and I say, no, Guadanioma, I busy basa. And more dia so basa. Oko Unyuma so anko ye. Telephone calls are only nya email mo nyoma kenkan free mo nyina anko ye. Ye bomb pa say na wotwe ene ye wo midweek mo. Aka na fuwa no miensa wo enim ye bomb pa say Ewurade nkai e wo na wotwe nyame nkai wo on kai wo dwuma sem on kai wa warrior sem wa kwantu sem on krata sem Ewurade nkai wo obonefo no hihye bia de Ewurade mpenguma wo Yesu dem bia wa no na bomb pa bia wa na bomb pa Afe asofo ye bompa ye ama ahwefo ne etiefo. Yes Lord. Baby ayedro ye bompa ama ahwefo ne etiefo. Yes Lord. Medical ka je se Cedar awaye nya base ya wo documents bi a fato o TV nenim fato o radio ne nchen na o yare o how yare bi aka wache onu medura enko ni pedua mu yare no wanhwe ya e do beto fo na eku obi hwem wo hospital fa wonsuo ne nya dan ensiso wo documents bi afese so ye bompa nyina nyame tumi ebo agure mu na ye wi a meye declaration ye dan aguso amafo ahya se di ada obu okra na obi di bibia kogu adwumanum ye wonuema mpaabo ye wonuema tenene ya brabo ye ene ye wonuema wona nyame adom wadom no omo wakwantire bi okiro de ye a oye so na danse de ekire obi di bibia kogu adwuma ma obo nso no so mpaya fa kogu so ade ne be sai wo Yesu de mo empire edu so kasa Ewurade Yesu obi a wo hweme obi a wo tie yen wo haubi amane bi obi de ye da ye so basabasa spiritual marriage odidi wodayem
obi de yade na abeto no so obi de ye ka obi de ya bayamane fiasem na japade efre ne nsa misika kase bi akodi obi ho e ka beto no so obi de ye suku nsem obi twa ye obi man so obi kuro so ne credit hours ne juma sem ayabasa bibi e tono bibi ye ne ba bibi ye ne kuro bibi ye ne yire yesuma awrade asem awrade nye ne sese awrade nye ne sese oso wa wo hwe ya wo to se awrade jeme awrade nye ne pakro sese ababi wo hwe ye bia wa no bo pa e awrade nye no awrade nye no awrade yesuma wa jam e ko ma en oh wa jam wa trosa osuma wa jam ne ko je osuma wa jam ne ko je amani awrade extend ya tell me yesuma wa jam ko ma en baby dara wo ma ye wala wo se ye bia ma no ne all of that kind of this great awrade wo dara wo se ye how that is ya amani Jesus. Arado se obi wo ohaw mu a Jesus. Yemfra safo no mpanyumfo. Arado wasoma wakoa odifo ene me soma wasem. Yes Lord. Obi owo ohaw bi o hwe ye. Yes Lord. Say yade haw. My God. Ayaresa tumi ntono so. Amen. Obi owo haw eyesikasem. Awrade nsankan. Amen. Adwuma ni nye yie. Amen. Sikasem ni nye yie. Amen. Obi ohwe me a otie me bone achechero. Wa wurati bie bi mu a oje ho anye. Wo mpe me bompa se senya Yesu Kristo hia Paul Damascus kwan so no Awrade ho mfa ne sankan. Amen. Ame ho mfa ne sankan. Amen. Yesane o. Amen. Yesane o. Amen. Efe san chehuma no. Yes, obi hwame wajuma essay wajuma wabiebie wonwam oton ayento okosomesi nyina efiri wonsa so obi na aye bibie tia wajuma na mejira nyame asem so se no ma amen jira nyame asem so se no ma wa kwantu sem Awrade mie kwan ma amen krata sem Awrade mie kwan ma amen oba no nyame nye no amen bi ohwe mi fre bi obi man so obi kroso nyame fa de sankan amen o Yesu demo na mabompa ejidie fonka amen amen and I can say be bie line atum ntem sabre me bie line no atum wo betimi abaso ebia eye nioma mienu ofre no pese ye no bompa ya o se bia me hawnie osofo ne me bompa me sro nipa gu line no so pa ofre na wa mute o TV no radio no a wa num no a na o pese o tie ho wo mu a ye be yi wa firi so se ne be ya eye fidie na ede ye adwuma ema feedback wa ha eye studio line mienu na ye frɛ ebi a wo so de Nyankopɔn asɛm e ba ye se nyame asɛm no abɛden abeje wa na waka ne tia wa se na bia onua betimi aba so bi eye mpa bo afrɛ ye na obɛbɔ mpa number no ye 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 mama for frafo di kan. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free o mama. Eba cho mi free mem na me besida. Na sama mo kan me da bia mi tie. Mo na adama kuma so pa. Na le mo ha me ele kan ho me mabie. Aya hafu ahafu memo. Efrem ya sewa. Mama no mompai. Ya sewa me bompai se Awrade mfa ne sankan wadwuma sam nye ye. Sika ne dwetɛ Awrade dia. Awrade ma obi wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odene baby okasa frɛ o. Odene kasa frɛ ko aben e frɛ Millicent. Millicent ko aben ahwefo na tiefo tiewo. But na adwuma so ko
ma oneso kakra ma me. Ese. Bini kuri ya adwuma so na adwuma sam na enkoyie. Empire ko ma eju. Me no bompae. Bible say yensa na enwuma Erade be mana ye Psalm 90 verse 17. Me bompae say anemo nsa na adwuma oni ukru adwuma no Erade nto nhire nsuo ngoso mamo. Adwuma na emfifi adwuma ewuo no enso abama mo. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ma wa fidi no mra from. Hallelujah. Odini baby o kasa freo. Pacha from how am kasa fit teamer. Teacher oba hawa ahwefo na tie vote wo. Me pacha pacha o bompae e ma me efa adwuma se woni sikata mo. Me no bompae. Hawa me gira nyame asem so was Psalm 107 verse 20. Erade so ba ma de yakoma pe. Wadwuma sem sikasem enye yie. Amen. Yesu demo. Amen. Mo praise God. Hallelujah. Odini baby o kasa freo. The Bachoya, some is not come from the Catholic. The Bacho Minium. It's not this one share. Fansa to your friend so. Erado se na mezrim ajefo awo jefo no ansa na omobeko Israel for man no monyem no omobedru won chempo na Erade na akasa ma wafa wo ho dada enti maame Erade ma wo mfa oba wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. No. Odene baby okasa freo obed praise God. Praise God. Hallelujah. Odine baby okasa freo. But from a comfort, because Sophia. Sophia comfort ahwefo na tie vote o. But I saw to me kunim and man me bushia share radinsa. Share radin man e bambo na ho de nye kese e we so na o me kwa me mi kunadwuma. Me no bompae. Me kan Psalm 37 verse 5. Erade say yemfa ya kwan hye ne nsa no no obeye. Me de wo ne ukru na o mabusua ne hye Kristo nsa. Erade mo ho ban na Erade man hira embusu wo fi ho. O Yesu demo. Amen. Amen. Praise Hello. God. Hello. Hello, Odine baby okasa freo. Because somebody did me kasa fit so. Takwa. So. Because me ba mami ni wa uni no oni na wo le tam so ya me baby a no ko na wa le na e ba so bom pe ma me ba ni a Me no bompae. Me no bompae. Erade me bompae say erade na wo hwehwe awade say no kan na Genesis chapter 2. Ade bia ya pam, ade bia ha adwene ewo mame yemu maso ene me gira nyame asem so twemu Erade onom omanu kunu wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hallelujah. Odine baby okasa freo ya ma oneso kakra. Yo, me pa so to me ni. Ana yete odine baby okasa freo. Me pa so ya sana so sina ka sese jafo. For sin adwafo ahwafo na tie vote o. Me pa so se. Ye tie o kasa. Me pa so for Dauroma. Won comment about an masimo ya. If yari dia to so be for years. Ma me no bompae. Ma kwa. Me no bompae for satu your friend so. Me no bompae. Me no bompae for satu. Me no bompae. Erade me soma wasam ko wa franchen. Amen. Yefo yade ayaresa ya omaduane. O man tampiam no de sa ya yarowa. Me pai ogene fa ho de ma wa fran. Amen. Praise God. Ada. Odine baby okasa freo. Praise God. Yeah, praise God. Yeah, come on, me for. Praise God. Hallelujah. Odine baby okasa freo. Me pa so go from Philomena. Me ta kafi ni. O shi. Ya le pesa papa bom pa na me. O yare. Acha. Me no bompae. Erade oso man tampiam no de saya yarowa. Wa fana me sane wa yare sa tumi gunu so. O Yesu demo pai fa ho demo yare sa man. Amen.
Praise God. Praise God. Sompa FM. Monso so mofra yentem onka your WhatsApp line no go screen ase. Mo betima send mo prayer request afa ho and as a voice note. Manya kwan ahwe na me no ma bompae. Onso so betima abaso. Praise God. Praise God. Your best wrestler, praise God. Eye fidie na yede ye adwuma nti mu ni hyehyɛ no so e ma ye feedback o frapɛ menti ho wo phone mu. Hallelujah. Odi ne baabi o kasa frɛ o. Pacho me kasa frɛ bukrum. Bukrum ahwefo na tie fo tie. Pacho me to Benjamin experience mpa mo dia bre. Amen. Grandpa me frɛ me nyampa ebo. Efade ho. Ene memba me ya. Mate no bomboy. Erade me de wa fra one ne manyina hye Kristo mojem. Mesra ya resa so mo, jowa ya resa wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. So Odi ne baabi o kasa frɛ papa. me ka che fam ko ja salame ka frɛ konkromase. Kokromase. Me hu sa me kwa na me titi ya le abo me kuma. Enne ndi aso me twa kwa kwa na fufu ntime so me sere me yan pedo. Nyame besa ya re me no bompae. Erade me soma ya resa tu me se enko wako anche. Me pai oje ne ya resa ma no. Yes, Lord. Erade peja no biom na enko ye na dwuma wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. The Father afrafo be mienu pe praise God. Yente onka yemfa foforo. Praise God. Hallelujah. Odene baby o kasa fro ma oneso kakra. Pacho me kasa frɛ ko fam Joanna. Ma oneso na yente onka ma oneso kakra. Sompa. Yente onka ye sa kwa na bra biom. Praise God. Praise God. Oh frappa no wa ma oneso kakra. Praise God. Praise God. Yente monka. Hallelujah. Aha ma oneso. Odene baby o kasa fro. Pacho me kasa frɛ komase from Obaso. Yete o. Me pacho me maware me frɛ entire and it be kwanyama me maware. Me no bompae. Erade also ba ma ye de yakoma pe. Erade de esi wafra ne makwan fa wona ware ho won hyebra ho. Me bompae se erade ekwani miema won wo Yesu dem. Amen. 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 For the last one we just watch it. Praise God. Hallelujah. Ode ne baby o kasa from amen. Pacho ye frɛ me sewa. Me kasa frɛ nyanchani ase. Yan chana se ahwe 40 na atie 40. Pacho because Yankofo some sister there me na so kwada so yare. O pasa in wa brepa. Friend saying The friend abana me no bompae. abana Awurade me soma wasem ko bebe bi abrata wo biara. Gidia namo a ne nua yi etui. Bebe wo bia ayaresa tumi no enka no ho. Me pai fa ho wo Yesu demo. Amen. Amen. Ya basra hwefo ne tie fo se ye ntime mfa eye ofrafo bia de mra na ye adwuma me na wo bompa ye documents bi ekuta wo ne wo nsuo bia me na wo bompa ye. Erade me gina fidi kese so hwe erade asemu tumi se mo wura nsuo mu. Amen. Erade tumi wura nsuo no. Amen. Nsuo no na nya yare sensuo. Amen. Ena ne senkyerene nsuo. Amen. Ena ne miracle water. Amen. Ena ne the blood of Jesus. Amen. Die omade beye bia adanse ni ekire. Amen. Sa so na me bompa ye obi bi okuta documents. A wa peja na bibi ohwe me awutie bibia nyame tumi monwura documents no mo efa dance emra wo Yesu demo. Amen. Amen. Me frɛ fidie iso a ya de 1 hour 10 to 11 at the bompa ye ma wona one ye esom ye obu a wa fresa wantimi ambam nipa bebre na gu line na chibu akro fra ye kura no ye nte wonka ye
yɛde yɛ personal numbers egu yɛde 1 hour me frɛ fidie so amekɔtena se 1 hour 10 to 11 ofra yɛ no bɛbɔ mpa me ne masɔfo line no yɛ 3 de di kan kra san yɛ WhatsApp line obetimi asɛn a voice message a voice note messages afaso obetimi afra yɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 ofra number we a ebeba o WhatsApp anase o send voice note ebeba number to so me no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number chat was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 89 89 Mrs. Subium 0553 0553 53 53 53 53 89 89 no messing in our fra menya time and no abompaye nkomo bi anyame asem na bae no o person na che ho asem so a menya time metio nyame ya adoma o chena kosi fiada Yesu ama ye besen ehia e wo fidikesi so ye Cedar hour nyame nhiraw se wasai wo mre na o time na o de hweyen o de tie yen nyankopon nya bomoden ase o de ho be ma urade na botanti anyame do ba asase so ebebem nyame nhiraw erade ma ena wo na no enya wo de me de ofie ho ehye Kristo mugem bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. Benem say what them say hallelujah. They mau Cedar for cry. Aya makwa odifo Cedar ni ebrebia ne odifo a nyame soma ne wiase so ombeje ne ma. Onyame soma Mose ebae ebeje ne ma afri Misraim kwasom. Onyame soma na kwa John the Baptist emane